Me dear. Me come your bar to say bias at the age of 25, 26, 27 now. Come in me type on Champanada. Unya bibia mo ami man. Hey, man, can I say? Only who peer Champana and wow, a waste of time. Wow. Over breakwad wa ho de ahwe no. Sika no ba obegya wo hwa kofo ba foforo. Didn't also me kum ho de ma. Obesa how sex sa ubo a day opeso no da bese nwotwe. Hey, kwamna ni o. Wonu so ni ka pa ubu sa ade so. Na kwa royo ba, e lo ga so. Dem se we zakota ubu be man na wo ye adwuma yi. Ah, kwamna no ka man in suban boni bi e me man na. O wuni bi no so. SP. Every day ma bi tell. Ene me man na ban. So oba ne nche obesi wetumi no adafre no pa ko ka anwumre. Wo kwa TNT kwa na ye de ama. Tell ntina me kofa wo papa obemwa no. Papa no de ahia ba ko pe no kura nsa me boa no. Ena wo pe omo ne papa fo no twempran pa SS4 no. Because omo ko green no ba. Ye o style omo de ba. Yellow fo no kwa omo so style omo de ba. Internet sen kwala no makwan na ba fie pe na wo fo no bi de omo sa gumti nkoda yi be orade yawu. Sumpa TV, Emma Aketriapa.